ase adakase boya emosham na agentna ha ewon krofo mamman so eba ababesom shanen so sadara da nyina yetena sesei no a enyumakuo bia daroma na won mota yachie Agyeiwaa baba mayako da ho abakenkan ensam no kroje de ma wona ena no Yahwe Omagana akwania bedia wodo ya yedie ewo yakwantempon ho ensam so enumom na edapono so ya yehwe na so no so zakase bodam live woko aye Facebook no so a Sompa 106.5 Facebook no ya Sompa 106.5 YouTube no eno so ya Sompa 106.5 afeya maramfi Sa woko Kumasi a eno ya 93.1 Sompa eno no Kumasi kwa no Ayiko FM wano FB ewo Kumasi 100.9 Adamfo Radio ewo Paris France abrochimemu na fei Takwa 101.1 Takwa de 103.3 Wamanfo ya Waterchiman anso FB ewo 106.1 Sunyani ya 98.9 Enkranza 90.7 ye dem anafe doma ewo suya 101.3 ya jasade sheremo etiebie na enansamu a ya deba no ya kwantempo wonsam so wamanfo bekai no ma hye nso a enkame aso ma Ghana no enkwanhia wodo ya esisie ema passenger fo ne ahyenkafo pi no ahwere won monkwa no sankwankwa ya kwantempo so se bia fomhyo no ebe free aya ahyenkafo a dodo no atimi ko free passengers a won mote hyenim se wo mo abesha driver no ahoroba amekwa akọwie kire no wode hye no akọhwe baabi na sankwankwa ba no sanso a etumi pa ekwakoye se Adwadifo binom a won motete kwa ho ya won modi dwana ne asobrache jase wo pam no ane se wo se ba betene wa ba ya bafua no saa nneoma no nyina tumi kabom na akwakoye bafua be wie kire no na edenkwanhia esanso nam empanyifo se ebo amane se wo yi nyina to nkyan ya jase kasi awodo bi no so sai edisi ya kwantempon wonsam so ya yatwe antwe eno so ka ho bi ama hyenkafo dodo no a tichiru ne won mo mutwe anajo na asabio ya na won mo hyeda ehunu kwa so yi no won mo tare kohwem ema nitimi adenkwanhia eba na eno na aka ho bi ama afempim ye no ne aduo no 2024 July bosumi ni mu no so afo ya no hwe wama Ghana aya Chasa amamuo ane ho sansam so wode batu Agyeiwaa matena German sakosa eba be kire mu kire se wo hwe mu pa no a wo man ya kwantempon ho sam so ne ma nsoda nkwaye bibia ye prekese ana chese egu kwa so titiru ne adwadifo man mema birimu a wo mo de asobra kire ye wo mo se bio yade na wo mo tia tese ewo ya kwa so no enam so krampo ma wo mo de eli akoto mrahye ya na ka wo mo hwe ne mu sai enka mrahye binom ane abamu mpanyimfu a won magye din no wo ma Ghana mu ne se koba no se won mu kwanhyiamude bia kyesa no a aya wo mo de ne yefa siren ene nante ene na hwe sesia na won maduru sanse wo hwe traffic a ewo krom na adwadifo magye baabia boso asankafo binum so gina kwam na won mu lodu no a aya na no odin ye pa sasam no kura beto Ghana fo binum kyende sra ne abasa na se antumi ankwan kwakyentam de ama wonom eno na yanka bi hyemu yate se adwadifo ma ane mema ya wo mo Ghana mu no wo man mo ahyenkafo wo mo nkabo mukuo anso abamonte so akyase hwede adwadifo no ya wo mo no wo mo bonyo so ene ise pa sa hyenkani walodu awie na wo benya kwan sa wo tie sikwan so na wakọ no aye na mu nsam so akwakoye pinso nam so nti nyame ya adom a wo mo hwa ni mu sese kwa ba no sese ya na ba de a ene na mebosom da to so edunku no wo mo ba ba tie simonte so na se we no kra nya so ba ba ye kire anu be ye bibi wo mo de wo mo hye ne basisi wona so bia anya adwuma na se ka nkwa ka ma na wo mo de aye asotwe de ama adwarifo ma no a wo mo tenatena kwan wo so de keka kwana no den se won ma ntenta so kwa afa nkyere mpanyimfo ane adwarifo no ase ya na anuoma ebeko na aseminti ya kwa wo ma no so na ya KWAKU enkomo ade afiri ho ye ne panyipa be de kye yo kasa edema GPRTU ekuo no ye Samuel Amoa ekodi enkomo wo panyekase Amoah Adwoa Sompa so ni Mejo Sulmiaba. Na enyoma mboko de. Nyame adom ne mompai bo ahode ho pa. Asedan Kenya me na wori yanka bi hyamu o. Yate sa drivers mo beko nationwide strike na so wori yanka mo ba ha dwadifo ne ye na ye fa hyen. Mini aba ma min chewe tifo na nyumre na de ni na ne se no kre ya ba bontene se
yɛde asɛm bi akɔ akɔto aban mpanimfoɔ anim a yɛhwɛ anim sɛ ɛda a yɛdwoa da 19th of May sɛ mpanimfoɔ ntumi nti ho anammɔn a na yɛde ahyɛ nyinaa de si hɔ na yɛahwɛ ma mpanimfoɔ atu saa asɛm no ho anammɔn ama yɛn ɛne sɛ deɛ womu nyinaa ne sɛ yɛhunu sɛ adwadifoɔ agye yɛakwantempɔn no so afa wa agye yɛ bus stops afa pavement a ɛsɛ sɛ pedestrians nante ɛwɔ so ɔmo mma kwan mu no ɔmo agye hɔ afa nti ama pedestrians instead sɛ ɔmo bɛdante ɛwɔ pavement no so na ɔmo nante wɔ kwan no mu na afei so abie mu nso ama yɛ papa no ma polisifoɔ a ɔmo hwɛ sɛ kaa ɛfoɔ anaasɛ driverfoɔ ɛmpaake wɔ basabasa nsi ɔmo passengerfoɔ ne ade no ɔmo nso ɛhwɛ sɛ driver ni nkɔgyina baabi nsisi ogyina na ɔmo nso aba abɛkyɛw na ɔmo de wokɔ na agya ɔmo kɔ wɔtiri bi ato ne nsɛm na ɛno nso akɔyɛ ɔhaw na deɛ wo nyinaa ne sɛ yɛ LI 2180 ɛka ne sɛ ɛyɛ mmara a ɛhwɛ akwantempɔn nhyehyɛeɛ so no Act 2012 Regulation 117 ɛkyerɛ sɛ ɛnkyɛ sɛ obiara bi dwa ɛwɔ pedestrian walkway anaasɛ bus stops anaasɛ ka ne sɛ toll booth saa mmara yi a ɛkyerɛ sɛ yi saa mmara no nso na ɛkyerɛ sɛ sɛ obi gyina driver ni gyina baabi ɛnkyɛ sɛ gyina ɛsɛ sɛ yɛkyi no ɛde ne kɔ gyina asɛ ni bia yɛahwɛ sɛ saa deɛ polisi papa no ma polisifoɔ no ɔmo yi ɔmo ani afi saa mmara a ɛkyerɛ sɛ adwadifoɔ mfi akwantempɔn so sɛdeɛ yɛde tumi gyina yie ne yɛsi yɛ passengerfoɔ ne yɛafa passenger no na mmom sɛ kɔba ne sɛ wo driver no wanyina yie deɛ ne yɛaba abɛkyew na yɛahwɛ ahunu sɛ ɛno no yɛ adeɛ bi yɛde yɛn driverfoɔ akɔ ɔhaw mu papaapa yie nansa bi ntɛm bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ baako mmienu ntɛm ni ɛna driver ni bi efeli breaker wɔ Agyeiwaa ɔtwi fa ɛyɛ adwadifoɔ bi so ɛna nkurɔfoɔ bi koraa epirepire ɛne adeɛ mene wo kasa driver ni no ɛda ɛyɛ abankukum ɔwɔ jail a ɔsɛb jail sentence a mene wo kasa yi na yɛahwɛ nkyɛn hu sɛ mpempii na polisifoɔ no bebree nso take advantage of that a ɔbɛhwɛ no ɔmo tete adwadifoɔ no driver no wɔngyina yie pɛpɛpɛ ne yɛabɛkyew ne yɛakɔgye wo sika ebi wɔ nso ne yɛde akɔgyina court ne yɛakɔgye wo sika pudu afiri wo nsɛm ɛno ne yɛhwɛ aka kyerɛ aban no sɛ baabi aban mmara no a wogyina so a wode kyikyi yɛn no saa mmara no nso ka kyerɛ wo sɛ adwadifoɔ no mmɔgye yɛ bus stop afa no ɔmo nso ɛsɛ sɛ wogyina saa mmara no so na nso wokyikyi ɔmo na adɛn ne wayi w'ani afiri saa mmara no so ɛyɛ adwadifoɔ deɛ no so na wode w'ani akyerɛ adriverfoɔ deɛ nso nko ara nti akyerɛ krataa de ama trade ministries akyerɛ krataa de ama transport ministry local government ɛna interior ministries ɛna sanitary mpanimfoɔ aka no ɛna police administration sɛ yɛsrɛ ɔmo a ɔmo nhwɛ no mu ni saa deɛ ewu dwuma mfama yɛn efiri sɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ na yɛbɛkɔ adwuma driver ni nkɔyɛ bɔne bia onkoku nipa onkɔbɔ korɔ no onkɔyɛ ade bɔne bia ne nso bɛhwɛ no ebia na ka ne sɛn wakɔgyina baabi bɔne anaa bia wakɔfɛli break na akɔfa asɛm abada wakɔda afi ase sika na tie bia ɔmo mmɔden asɛ ɔmo bɛyi adwadifoɔ no nyinaa de afiri kwan so so ɔbɔ nhwɛ na ɔmo yi adwadifoɔ no ɛmfɛmfiri yɛakwantempɔn no so anaasɛ yɛ bus stops ne adeɛ no ne yɛn nso yɛnya baabi pa nyinaa deɛ a ɛne yɛda yɛyɛ Agyeiwaa 19th of May yɛde akyɛ nyinaa bɛsi hɔ ne yɛabɔ mmɔden ara sɛ saa ministries a mebɔ odin ɔmo aka yɛn ho ne yɛtu anammɔn ne yɛakɔbisa ɔmo sɛ yɛn biara aban biara n'asɛdeɛ ne sɛ ɔbɛpɛ ɛyɛ market ɛde ama adwadifoɔ no ɔmo adi ɔmo dwa na mmom no ɔmo ahyɛ sɛ adwadifoɔ no ɛnni dwa wɔ ɛkwantempɔn no so na ɔmo bɛpɛ baabi pa de ama ɔmo adi dwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nso yɛbɛtumi ayi so kwan no ne yɛnya bus stop papa de agyina hɔ ne yɛnkɔfom mmara no a polisifoɔ ɛmɛkye yɛn ɛmɛwɔtiri sika mfɛmfiri yɛn nsɛm na ebi mo nso ka ne sa mfomsoɔ yi a aba yi a yɛatena se ayɛ nhwɛhan ama nafuo yi mo ahyɛnkafoɔ mo ne adwadifoɔ no mo nyinaa na moaka abɔ mu a mama mfomsoɔ no nyina ba bɛyɛ sɛ yie deɛ nti Amerika ne sɛ yie sɛ kɔba no sɛ police ni kura hyɛ driver ni a wo mutumi ya aban wedi yɛnka ne kokoa mu a na de na so ate akwakoda wo abranka sotwe bi kɔma no a enke betumi aye wonyi ne sɛ mu driverfoɔ no a ana mo kyena ho ama na yada ne mokwaye nse dia wuken nse driver ni bia ni sɛ ayembia otu car ba bontin so kopɛ adwuma ayɛ no at the close of the day onim sɛ so otimi yɛ adwuma okɔ any sales
na at the same time so nya bibi kakra nso de kofie na police ni ache no na o hwe na police ni de ba kosi police station na wa ko delay the time ani ade a ene no be patch us at least nka police ni be imagine bibi kakra no we ja na ma na koto adwuma so die mi sa say dent na driver ni yes ye transport unions no ye hwese answer driver ni bia be si kwan so koye adwuma no ni road work adwuma ni insurance adwuma ni license adwuma wa hwese wa maintain ni car yi se de ebe approach ni nkoche no but ni akopa approach ni be fa kwan be fa so bi ache no ene che unko gina baby obekọ ko gina baby a enye designated place I say can say okọ gina eno na ye kete before magistrate akwantimpon na afaso no na ye hwese posifo no emra na omugina so bibie no omfa sa amra no nso anso enye de emfani omu enti omu de sua ba bedan drama for mpanimfo esuagu ye so se de bi mpanimfo omu di anim ye hunu se saadie ya kan ho asema mo hwe enti ho anamo enti mo modin enti ho anamo maye na ma ya kiro krata de akọ asoe a mebubo obu di nyina se omunshelo muntu sa na mo imo nti enye se bi ade aye ekoso no ye ni adwadifo no na aye baako ana se bi ekoso no ye ni jehu da bi ye ni nye hokra na mo se police ni be chi apake ye di whole day ni ade no ene ye hwese o ene ye mpacha o hwese bibi kakra be tini abemu a mo magya ni akọwa djuma but sabe ye ti afi ehuru se da bu emra wo ho a ehye adwadifo no se so mu firi akwantempon no so ni enfie nya kwan afini party baby pa ni ti me fire passenger yes here passengers said there are police for so engine nkokoche enti ni etita na mo na yenim sa GPRTU muko ne yeku a eso pa asenkafo awodo ne adofo a won mo hyemose na mo hwesa dan no da nyina modi nipa bekọ akodro asomdwe mu no enya asem keto ma enti nyame ya dom 19th year mo hyei mo dwene ho sunsanso e de beba wo hawo my Ghana ye befa mu ana ya dwene ho pa no ntini ye pese hwe maminka begin show pedestrians na omufiri omufie eba abontene se ebi omuko omunyuma so ne ade yaye abaya bomodin design road aye pavement di amount se aha na se monantefa sa pavement na so monantefa so no sa pavement na le dedifo ade aboso enti me no ka se obehwe no na pavement ne so no enam se dedifo ade aboso nti no na pedestrian no na onante ewo kwan nim se koba ne sa pedestrian nankasa no nkwa e de semu enti ni ye ken eye din eye ya do yankasi ye partika ni siwa yankasi ya hwe ye chop money kakra yenso be nyi atufie ni ahwe na mu ya nhwe ni ye nyina ye nanso empu sa na mu yi na aban an ye sa de amfa mayen a pedestrians no mu nkwa na e de semu eni yenso driver for so wan che na okoye mistake na ta wonso ukochifa eye obi so na ye de ukoto afi asenso a wonso kakra ko se wonso ogi a wonso de ko hwe obusia no enso akoba uda banku ku enteni ya shapo se ampa edin sunsanso awudo bebre beba na mum ye hwe se ye be nia ye ni etu sa na mo na aban timi aye de ese na fata no eno be boa ye se e bi adakru mienu bi a ana se dakru ana dam ye bi a ye be tena se ni ahwe na ye be hwiri sika kakra bi na aban timi aye bibi e de ama ye no ene ye hwe se aban bi timi aye na bi asumbe bi abre na yeromeja wo mu okokora no yerade bi mo se sakwaba ne se mo ma adwarifo afiri kwan ho se na yeba ya ekwan ni mu be ye neat asankafo mbetumi anya adaje mbehunu kwan na mahunu manim atwi hyen ni ye de a ene na mo nso ye mo mokokone antia mo na so bibi ho se ye wo mo ankasa mo drivers ni bi won ma won mu gina kwan ene lodu menim pefesa sa asem yi wate ho asem pen na woni mu nso yes no crepa unse no crepa driver for ni bi ho mu gina kwan eludu unse sa road traffic act ya ye kan watem ya regulation ba ku bi enso e katafa say answer driver ni bia ebe share say all year transport commercial transport business no as a sort in hondom an existing transport union ni atransia mu say ashenkafo ni bebre commercial businesses a omo form hondom transport union bia eni tino sa ku nyina so ye che no say omo modern asa omo do omo bedom unions no
Say the day she share any mra, you have to a ama union, so say, Obia share because periodically, your free meetings, every driver for a kasa, Shen one could not be money, one could not be a yellow do passengers in the account. By drivers for be on, so I'm also for moment don't union be a non so near 2 accounts and driver for no foot. And the actions on catch up by Mountain for that's the law enforcement agencies, and that's the police. Say almost no, yeah, say. Na se ahema agedifo ni nyina se frequency so and you be nso nso be kokko gina kwantemfom ana se kwantimfiri akopa passenger no nso no ye chiwa se edu ko gina eye abankuku ye bo kwadu nam asotwe bi e ho bia nso no ye de man na sa de wo kai chrosa momo de mo ye mo afamu de se mo ne ahyenkafo nkae ne chichiru ne wo mo a wo ndom ko bia no ebenya nkyerkyere no mo so de wo ho aba dom ko no na momo agencies awodo na enye wo madwuma mebo a sa pepepe uze sa no traffic act ya meka ho atini emra no dosu mu pa na ya traffic ehunu se emra ni bi wo a law enforcement agencies no mo yi omani e wo ho na baby wo ho nso dia omo de omani a kire no ni ya chi omo adwene si so se omo momodin an se emra Water Road Traffic Act 2012 2180 no mu no omo be hye no omo de ni nyina tinya yi adwuma na emre kire se driver ni ekogina low park na ye nche no tambra no nso a eka bibi fa edwadifo ho eka bibi fa omo ndoma chenka fuku bi anso ho nso a no tambra no so a no mo nchi mu nyina so tell ye be ya abanfo a we be ya so reset Ghana na wa reset ka sections nyina na so de etini ba omanim na ko pe yo nchi etina ba omanim yo yero sameme no wasana obra nyame sure why so nyamenshira mu bebre ne maduma pa moyo amen I was your worry ayapanye papa de choyo kasa de ma GPRTU yero Samuel Amoa na yatenin kano na yekwa ma no so na yakwa kodi enkomo ye ne True Drivers Union panye pa yo kasa de ma won yero ya obema ekwochwe nkomo obanye Christ asumdwen kan encounter na mo ho ye dia hyenkafo Erada I na from there ja de wa yira nim ba bia wote ene na mo ana mo yira sansa mo ba me ye ho a kire ye asemu so de ja ye ne wa so hu na ya wei asembia baba da ya pono so se nyame ya adom a mo baba kwose down strike kra ya anya de amba ye adwuma yenim se drivers nso de mo ankwa ama na mo amfa nipa ankwa ye beka kwam enya de betumi kura ba si ye nante enye ye na sa down strike ya mashas ye se nyame ya adom 19th mo baba koi anyambia madaroma madwene passengers nso ho yo mabena se na yenchia sompa atiefo nyina na mpacha oman na yetimu no ye de emra na eti oman num we 1992 constitution no every wa adwumakuo bia nso adwuma a oye no pacha se emra ebo no ho ban no crepa central for mo de ye ya driver for de no mre bia no omoye mu nsakra ye kakra na 2012 no ena mpanyimfo eye adwen se ye betintim mra kase pa ato ho na ye hwe ne so e de anante kwan ne so to omotu din se Road Traffic Regulations LI 2180 2012 na mpacha ofa sa enwoma na uvie mu a regulation 117 no ya twa ho se ye nton ade wo ka kwam ye nton ade wo toll booth ye nton ade wo pedestrian walkway ana se baabi a keteke railway kwanda ye nton ade wo hokora mpacha ede na ehu e wo man Ghana hai adrawafo aka ho asem a enya ade se obi aka bia maye na de yakora ne se emra no a efa baabi e kire se wo drive na receive kwa na wo ye kwa ye nchompa cho eno abambofo no omuni so no kwasem pa cho de ye se wo drive na we need license to make krata na o krata bi ewu ana o car no akoda ni savage vehicle eno no omunche emfa enkogina mra no ade ntina krata akoro na se ye nto ade wo car kwam mpa cho wo mi se ye se nipa na watu kwan mu no watu mra ye so repair chi a yetimi bonika from 1 penalty unit to 50 penalty unit
one penalty unit be answer 12 Ghana cedis. And it is a 50 penalty unit in the Agyeiwaa. Not just a sika 600 Ghana cedi no. And now you see I'm found got to a fiase abosume miensa. And the Begina judge in the so. Na emro abosume miensa kura. And I told him you know abo. No bapa. Aposifo a momo hwemrasui. Omo bu mra so no makwotete ade tonfo num. Na driver na ode kan ba obi ti bus stop wo ebi bokube ebi toto kokko ebi ton atadwe entos na egu hai obi kwa na ahwene ekura na odi ku oba bi sisi de oba brazia oba aben so car no anya fault wontwe no na nka pe ba bi kura efa car no tuna mfa cho no fo eda ne nsemu a odi brazia emian oba twe ne ho na ya tobo mamiansa wankasa wode wani ahunu bi se bia police for bi wono mo a won madwuma ankasa de omo ko so mo nkoye no nyane no moye pepa cho the American say e man na ane yenuamo mema no mugu kwan no mu no bus stop no nye omo dia yese hyenkafo no ene nyina ho mba cho de di kan enya sa na mra ne te watimu ni nkwa na nyina o obi ti wo kopin say bu awrade beto ne nsa afre no enya de o sori ho the mom driver ne bana ni paniti wo ton ahwene o ton grazia o tutu kokko o bokube socks na egu hai kako ene edi asi hai ontimi fa car ne nkobo no ono nso ni tumi a obepam ni pa na free ho enya bambofo na eso mpam o mu free ho posi anya saade no ne mo no akwete ni panum na se driver no ejina baabi na se won fa car ne nkobo ni pa na otu a wase wa jina kwanim dangerous driving causing why for harm and your brofa kese near the oko mpacho ayefe not just said your work just say a police for na so adwadefo ne so na ma won maka ho ana bepacho me no mienu ye wo tumi se kwa akopam o mafiri ho say I hope say wonam pavement ne so na wo ho kwaka obi ade a mpacho wo ankasa wo hu de o mede ye wo enso ye pavement ni ma wo se nante so yanga se ento ade wo so me ya akomadani se wo pentosi ato ni enua bi wo abeka junction na mpa chew enya akomada na obekwa akopentosi no enti se baabi a ya mo se munton enema wo ho no munyina mo kɔ ho a me pade na to a ɛho na meba ye ton ka ho nema wo aboso kai so obi wo koforidia no ope engine ato a enya aboso kai no oba dia na si kwan se ye nyina ye kɔboa ya no se ye ton enema wo ha ye resa de kro na nya wo ne ye beba eni ya ye nhwe han obeka ya ye driver baako ashaman no okita kia track alodi blog wa fairly break still agin nsem obo hon aben se de obeye bia nya de se omo te kwa no ho tie wo mo ewi ase no watwa fa nipa nan so ama omo ato mpa che se driver ni tie Sompa FM anwumre ya ne fa ahodie nkura no o tie ani o tie won sewam me ne nuka se o da fi ase ye driver baako obi ton meat pa wo wi traffic aso cars ni nyina eba in fact when hunu nani hunu no na chese car no se dia ya ni se fa ne na so hunu mi se wa boka 18,000 it is 180 million still counting mba chodi asemwa boni be ni aya enti enye obi anka ya asemaye hwe ba bi ti se La Paz highway car e free eye jowulu eba hwemri car ne de first stop obi beka say traffic wo ebetimi agina car no New Boy Town Junction so odu ona red light ya so na nkrofo gu kwan mo tie break car etimi si afidie na say o fail break a ba cha woni ma video obedi wo ye wi ani ebusa nkunte nyina say a driver for and drive ye nice rampedi oman no ase ye mfa nokure enye adwuma eninti a driver for ye hu say a doctor for ehia bibi ewo aban ho anampanyimfo no omo nya mo a wo kɔwo a omo mfa ho wo da operation theater room a me pa cha so omo ja hoko eninti ye driver for ye hu say de ba boa ma timamufo nyina aka bia ma ye ne say ye ntimi mfa car no nkɔbɔ ye nua mo ye maame mo ye brothers mo omugu kwan no so na mo sa ade echi ne wa enya car a metena kwan no mu a no obu say adenti ne mo anya adwuma ne ye ka kire on say ye do kwa wo kwatena kwan no mu wo nkwa ehwa
oh higher Juma, Posy for Alpha, Chichi Jawo, and into the Uncle Juma and Pacho, or Wakatan movie. And Yamia Duma Dadwada, Sir, Unika, Eddie Beba, some perfect case, so be a programmer, Pacho Quetiada, and the Crafia said, oh, ma, if ye, Nemomuko Fia, and Yada so being a saying, Eddie Alco Eduma. Nana Bimose, now was sent Kamudika Boko Kwansa. Now, sir, when I bound and Fumudo. But on our Kimuano, you don't go to a fias in our Kia. But over pay. There be a. And Tisana, what year day, and him said, Radian Fasama, no be the shank of 4 binaso, not posted in the Kojina court to say, one Ravi, near the Sunny Panuco 12 years every day. And Tiericata, road ministry. So, Mama Boye, no Yamus almost said, Quine or Yamaye, Tian Fashion Faso, and Omuyama ready for. Yet the Biakoma local government, say, and I said yes or share, more free quine so. Yet the Biakoma trade ministry. Ye was a trade ministry say, I buy be a bar market almost see at the merger the forno. Omuncha baby a market in the 1 year, crying for a can and for free and for Munko. Ye the Biakoma interior minister say, Emrano, na said yes or shess Amrano so my enforce Mrano. And yes, sir, that's all mine, Yanisa. And yes, a car to be and some nebo be a driving in the for. Nana, you may how be Sunny, Masha, see a mobile coco. Adokon yenim sampanyim fonso so bete nyame ya domo a adwoa da se de mo kan ba adwoa da de mo ntwentwen so ma ye na ye hwes ba bi adwadifo no won be yi wo mo neoma de akoye da se no bre no da Agyeiwaa Pacho ma enye ni say ye ni Ghana Police Service o ma frɛ ya ka say ya asɛm na ye ka no e yo mo nso hi ade asɛm pa nti o mo da ya se ya rezi ti nyame ya domo da adwoa da no ba bi bia e pese ye de ema mutimamufo no empanyimfo na eka bi owom efa ekyerɛkyerɛ sinto ɛwɔ no ɔmo yɛ willing sɛ ɔmo bedi akyi na ɔmo abɔ yɛ ho ban nti da Ghana Police Service so ase na na ya we no mo basa tie simonten so na we no yɛ pakishe ni nyina si hɔ a na driver fo no yɛ ne mpanyimfo road ministry trade ministry local government interior transport ministry ni no ɔmo afa kwantempɔn no so akyerɛ asem na ha ye na mo mahu sa dwuma ne na yame ya adoma dadwo da ye di mo ya de se drivers mo hu bibi seye na mo sekere mo se aduasa mienu aka na mo san so pese aban mu mpanyimfo so kam ho na mutu ho na mo yeda se no brewate e ba cho yame ya nshira sompa ye mpene mo paso ansom ye sompa amen. I was away a True Drivers Union. Panyepayo Casadema, 1 year Royal Burma, and na yeten can some into young Manasway. Nine engineer. A year among Cote Concodi and Commonia Rase and Yambia no Quacobani say no. Yakwanso, Yan day. Engineer Madroy. Mejoso, Miniaba. Redaka Fra, what you swatch it. None remember Kodie. Yeah. Edina Mercy. Engineer Diabenio. Yanka bin shemu drivers say ya na bakwono de na adwadifo ba kwan ho wo ma ton braziers wo ma ton toes wo ma ton toma awo kwa so wa bra drivers wo munya ba bi kura ampake na ngamvanso wo ma lodu na wono makwa hunu mo anim de a nyame ya adom adwoada wo munya adwuma obi a tena fie ye kwa so ani adwadifo na drivers ntem asemi ye kan say well the issues we need to sit down and discuss. Say union driver union or me a union follow under the labor TUC and you sorry preoccupant called demonstration and now we hear the OPDR because there is some infractions for baby to the GPRTU transport unions they are not disciplining themselves and we teach a man also we need to sit down as city managers and discuss it around the table. GPRTU ne omo akanina no omo nya omo den say omo eto sasase bi da ho no be so mu yisu a omo nya omo bi sasase no kra no omo to amana ye omo de ada they are looking at the district assemblies to assist them in getting a place. That is the law anyway. But
land offense assemblies no so no ebi wo ha sika and say yedito asase no na motumi atena so ebi wo you go into some long term arrangement GPRTU ni other stations here ye be station wa hama wo na ema ni mi ho ebeton ade a they don't like it omo pebedia ema no wo no omo ni omo aton ade ema no so pebedia transport for so wo both parties in any year we are all lazy people when it comes to some of these things because station war new station war Chimota or new station omina befa ejai befa enipa wo kwan ho because nipa ni person mo be nante akọ on say na this and no indiscipline and no on the part of drivers no and then on the part of passengers no so indiscipline and it is a market women also a free market almost back so and see indiscipline which must be discussed and then we find solution to it. But who sorry you want to go on demonstration because of infractions now money, I don't see the head and tail of this demonstration to create awareness and answer to do what. Now, engineer, almost one demonstration, they will more strike. Woman Juma Kora. Almost contract saying, they fall under TUC. TUC and declare strike. So, what kind of strike is this? Why are they doing things on their own without consulting their big men? And yes, they fall under people. GPRTU, any other stations, and Sikani, a year or more, was stations, in terms of somebody managing a lorry stations in passengers Bejina shared in you Bejina you show boy a bebo we are should be and one say digis can no more executive manage the and it's a man the then it becomes an indisciplined situation. I say the informing in our traffic. Here share how best we can solve these problems. Baby you don't see these things happening. Oh, because I'm a pavement. I say passing pedestrians efa may the kiosks ni Niama de city authorities in so kokasa omuye action bia na no so fan semaba planning ni bogus and we have to do something about it. But that doesn't mean say one party ebeka so no the cause strike. Oh, I know I said it's a situation that is necessary resolve. GPRTU stations be blow urine crana passengers who be now on our hotel on our use of car. Meanwhile, they are paying all sort of tickets and whatever they are paying. All of them we have to sit down and sit around a round table and discuss where to plant lorry stations as against market. Na obiba kana sa ya dai na ya ba bedru hai sa drivers ne mpese o mbaje o mfom so atum sa wo so kan wo san sa bi mu kura gina kwan mu lodu ana adwadifo no so kire sa wo so nyi o mfom so ntum fi sa wo mu ni ba bi e wo so wo tena enti sa sia na ya hwan mu mfom so na amana kwa koba sei. Well, at this stage no ye nyina ya mfom so because yes so ya twade no ya you play and see yes, we are discipline. We are supposed to go into a market and buy. Yes, you say do one near Seattle, a big ticker, Mukra, no, or Tadia or Babeko market. Why didn't you get in or better Munaka and Bass in Yama, after an auto Pabua, auto bow fruit, auto and one wine? That is indiscipline. Automatic. Anti fault. But basically, so we have to reverse development. And reverse development. Near the right thing. Because infrastructure baby cities, baby no. I am as against human beings or more so we have to sit down and do proper analysis. Where to face what? But who call striker? I don't see the who call strike Nibia, then what happens? Now, who call strike Nibia, then what happens? No problem, no, I solve. No. Awareness now create
fine, but and yet true strike. You can do so many actions that will create awareness of the material. So what about that? Yeah, factor na a GPRT for ni a to or more transport associations, you know. Yes, so among left and right, and yes, any day. Nana, one more boss be. Now, many Samuel Amua, one of your deputy PR or the GPRTU. And now, two drivers union, here I am, Bemaka, now one more boss will be said. Sakobana said one more crampo complaining the chair a police for no. Police for no crampo no quack, so one more quack or Pamu Mobile Chenas be more quajisi cania the day, no man that should tell. Sadia near dear, how one more. Ama woman so assassin police for all the police back with more. Motor traffic unit for MTTD4 no. Well, allegations there, it is easy to throw at opponent and obia only wa obeyi na no. Na GPRT for Juma omudi passengers enini make kwan so. Ebi onimra instead of omo befa car na ka se make call Sapeman ana make call on be peace no achiwa ha no acha one passenger now no asa charge you fufuro say sa fako amasama no asa charge you fufuro fako media anu do omu nka de omo eye wokwan so no omo ma passengers e bre wokwan so no omu hu anu nka. What I'm saying is say yenina ye ka ho ani abedu sa situation we GPRTU and transport owners on omuntumi on their own nka say they want to bring the whole economy to a halt. Based in because of Nkrofo maybe why? For some time, you know, politically, you know, now Abampo Fraba, you need MCs. After na buying to the MCs Abba. Now I'm more to see to some of these things. Now we also court striker. I know that means you know, no striking no for what? Yenim sa asemi ya friend na pompon so ba. Nyame ya domo a enu juadara na kese pa no na pie dwasan se wo mo se juada mom e na won mo ko strike no enti nyame ya domo afri juada ko no ya ba sa ba opono mu biem ne arasa nyam bia strike na won mo so mo ko no ebetimi achi amara mana ye ya no medasi omunyiro mo but answer obu problem no medasi I was your way. Na watcher and semu ede atwenti engineer monkote yadase ene wo bre ene wadaje ya wode amaye na watcher nsemu so ede atwama yanyemu entiase I was your so ne yegina na yada ye hotel ye ba yede de akabeto so ne mom hyane so Celesta Company Limited wono ena waso yesene amacha se ye tirimaye ye dadadadadadadada se si kire ne wo no waso wado ya toothpaste ne brush ya ba where ya pose papa ya chase ema wo se no edimu e wo ba ne ba ma bia no se wo se enmonyam bebam wo se no ankasa nka boni be frim wo se no betumi asere wo badwam asem anya sere yakura ba fe wo se na wo so betumi asere bia e ya toothpaste ne brush wo na sa pose we won fanchi wo se enya ha wo ho yawo toothpaste ni bi krampo on ma wo di twi se na woni di ya na asa de ayi bi tete firi wa no ba no da bi we de no ntesa ya ase de no ankasa no won ma hyeda de afa mfidie mu ahwe no sane ye be buo ni padua na sen no ankasa ye gu wa no mu no entiamfa wo no sane wo sene sitie wo bo no dwutwi ni se wia na mo jafiri mu ba wo bi so krampo on mo dwutwi ni se wia na asa ne bofro no ne nyina ya toothpaste ni ne brush ena ba beto ase I was your baby ani afre ne mom hyane so sa wo quality shops a wo do mu a wonsa ebetumi Kabi 0501 61 9588 0501 61 9588 and that's 0501 390338. Odem nonsia ade ano ne de to aso ede amawo no wei eye hot bite ye hyase ade free no num mpamu ne ade nonsia kase na to aso kama
ede amawo na wono nsiamu no nia eba no edoso pa nanso Leicester Ghana Limited adawromenti ye beje brani akirekire mu kama ede amawo ensemu aye de somu ene no kakra ya ye pone ho ede amawo ebi ene se asem kese bi asi ewo fragmentum na yasem ben ya Omampeni John Dramani Mahama asebo ya wokyere se eka biara ewo atenaye ya ehye enyinamahodin so ohwebe yebesi afimpinu ne adunu nsia mu de na wo mayi ni nyina e de afiri ho na madebo ya saka kyerɛ se Professor Christopher Amiyokufia fedie ya de ntansa ayiri ne kom na yebeko Bank of Ghana ne akobo nkomo bi ho wono nso kyerɛ se nyame ya adom a Ghana cedi yi a yegusua ya di nkakra yi wone ba bedi ho dwuma bi NPP amanyokuo no awie ya wo mafrɛ ensemtrofo enhyiamu ediafa owura samijemfi ene konfo agrada na ensemu abeto dwa amanebɔne nkyeremu ankasa ewo kaseboi emu awowura bi so trokrata de akwakoma show agyekere se yewo samijemfi sansem wo no ewo so wo penwasem na omuka na wo ensem foforo mu no nso no afutubo ene amanebɔ ene kokobɔ bibia mu bɔ akɔ ediama Ghana fo se womonhwe yi won yema bi ho yebeko from mantemo ECG adwumakuo no womakodi dwumasunu bi ewo so gakɔpɛ boa amanyina monkane ho nsɛm agina ne nan so afei nkɔfo man so yebewura hɔ na Zelensky wono so na ka sai wo se Putin po won po entokwa na wo so mu gyae wono abatoa no na wono mo asia kwan ensem no ahodo bebre eka we no mu ho enanuanom baasa agya oba eno sonson kronkron be ma ba ko ameda mantamu ya transe ade mu nkyiremu ade brewo ya beti yenka ewo kaseye mu eyemme Obrempong-Nana KWAKU Ampomah Adwoa Asare enafi AKOSUA Agyeiwaa Kodie buati afi yenye bre na yenkyire nsem no mu na ye kofra mantamu sesi a asem kaseye bi asia ya wura hosem me pa cho ya no adwane ye wo Facebook Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Na do comment di ato abira no so e ken kan kama e de amawo. Na ewo Ketu South mansini no emu ewo Framanta mu. E na enura ya nto anka asoro anso ene yete se akwada mobɔ nsa kura ya wanya mfinhia no enum wapie. Na wopie ya won nam dan chi di agron kakra onwuna adwoa beba mo ntwen wakodi agro konam fufuo fie kakra. Ne maame yesu obudi chi akɔtɔ ade wo soto bi a wo fikyire hɔ aba oba ne wo hu akɔda no ɛne wo hyɛ ase yesu wo bohwe ɛde afra akɔda ya ntiburo no so de wɔn ma wo nyina de wɔn ho gi mu bi kyerɛ sɛ da bi akɔda nan kasa mu opie kura ya wo nkyɛ ɛno nti wo mu nyina hwehwɛ no amanfo ɛso tɔkye wɔn a wɔn fon battery wo kura akɔkyaagye so tɔkye ɛde kɔhwɛ akɔda no wɔn yɛ ya wɔn yɛ hunu nti wɔn kɔbɔ prosifo amane ɛma prosifo nso bɔ mɔden ade wɔn ho agi mu yɛ sɛ da bi akɔda saa de womo hwɛ ema akoda na kira kwan enyira womo hwɛ no na woni hu no na kire no woni hu sɛ akoda na taade a na hye no emoja ewom ewo efie baako bi no nso bɛn wɔn kakra ye no kra no pani a wɔno ewo fie hɔ no ye frɛ no ahiable yaw David ya wɔno kra mpo no pope family ki eno abi no wɔtɔn na womo hwehwe mu a mu se ya akoda na taade no me yese no mbegbo wura fie ho na wona akwa akwa ade kodi e wo fie ho nti akoda na taade moja akoka mu saa woni kɔ ye na abrante no ni fie eno nti won bɔ modin abu ni punani ekɔhwe ne ye ho no woni kɔ ya ene ekukuo samanim do ene esi ne da mu a emoja na nye moja ketwa na woni hu se enipa honam akwa bi a woni susu se ya akoda no ne honam akwa bi enso ewo kukuo no mu a na akwa ya wura ho sempa nanso wone bono a ahiable wabudichi watwe wosibreminya wa 2 pia fa jande de no nti prosifo to tere se wobi bia wonim ya David ahiable na kira kwan bia no woma prosifo asonte na woma modin a enyi prosifo asonte na prosifo nsanka no na ahiable timi ani hia wono ye se nka wo pa akoda no de na kwa akwaji sesika duro ahiable kro ye yinso yese wo bam potam ho ba bia wote no a sawa no kra wasan to nwom wa so de wo yakwaya a chese wo bie na no so wo to nwom a o wasoro abofo timi nyina atimi bom mu ase e de ma no pa ene se woni akohu saa niema we sei e wo ne dem na akoya wura hosem pa okopie mu e wo eye aflawo a e wo Ketu South mansi no mu a woni nyina e de won sa egu won ti a woni twadwo
Yet also ewo ensem fufo emu na omampeni His Excellency John Dramani Mahama Ashebo ya wache se wariata so ye pa eka ahodo ye da atenaye ehye enyama hoden so de enkosi se afi ebekọ na wie ye no ma wide dodo no ade afiri ho no wo bompa so pass afimpinu ene aduonu nsia ye be hye ase ho de na che se wansi di kura nya de se energy sector no wo mo adi bie omampeni John Dramani Mahama ede nsem we nyina etudwa wabra wokopie mu ewo Cote d'Ivoire eye Abidjan eye Africa CEO Summit dwumadie ahodo ya wo mode hyehyɛ so ene wode saa ensem no ekotudwa wo kyerɛ sɛ mprempren ya ye kasa die ka eda saa tena ho no ebeye 80 billion Ghana cedis ya wote enye NDC aban no ena ababɛboro saa ka no ede agu ho no na mmom wo mo ankasa ansa no wo bɛba aban mu no na aban dada no wo mo adika boro ka no bi agu ho dada ena wo hwɛ mpanimfo ahodo ne nyumaku ahodo a wo boa manyina monkanea ejan nan so te say independent power producers any wo mo keka ho no wo mo say na aban de wo mo ka be 2.5 billion dada ansa na NDC aban no eba so nti wo mo so wo mo fa no one step at a time na empire no wo mo bo se kakra enkosi se afefoforo no ye bewura mu ne de na eka biara wo mo ayi e de afiri ho yenti no. The energy sector has been number one in terms of priority. My second coming, well, Jesus is coming too. So on my second coming, we messed up energy sector with debts of almost 2.5 billion owed to independent power producers, to gas suppliers and everybody. And so what the previous government started it, but we're continuing it. They've been trying to renegotiate the debt and then see how we can ring fence it. We have some strategies for dealing with it. And I'm sure that by the end of the year, early next year, we should be able to make everybody happy, in terms of dealing with that debt. We need to clean the slate, but in cleaning that slate, we must look at the whole value chain because a lot of the problem is coming from downstream, the distribution end, because of the state-owned utility. ECG is not as efficient in collecting revenue. We are experiencing technical and commercial losses of about 40%, and I think it's only a state-owned enterprise that can survive when you're losing 40% of your revenue. Omampeni His Excellency John Dramani Mahama ne ene ekutie ye. Awosoyo toa ansam no asona afempemienu ane dunwacho 2018 asambi akoso ewoma Ghana emu ne nyina no ayese asoya ya na won mo hweketache akwantempon wo ansam so no wo ne Africa Investor Holdings and of Ghana Infrastructure Investment Fund won mo tena se asensanti asia pamwa na ne nyina no yese woma Ghana yeketache no ye nyina nim sadane de nyina no enamfom na radio mbaba ye ne bi sronkokora ye no be nam wiemu na atumi aboa ya woto indisa sky train na sa sky train won sansam wono na mpanyimfo ye akyese eda won mabamuo sanka won betumi ahwe ama ho kratasam ne ho sikasam atumi awiemu de no aye panye kwantrofo a Ghana Infrastructure Investment Fund wadano ye Solomon Asamoah ana fe ne board chair Professor Christopher Amiyaw Ekunfi na mpanyimfo kyerem sa 2019 saber na February bosuminimu ana sa mpanyimfo mienu ka wo mu kiri pam ho eni sika twitwiri die nya asem keto ama $2 million ana won motam ye wo mo de ko hia Africa Investor Holdings Limited ana omde kwato won account tum wa bra mpanyimfo anko ba bia mabo chama na so bia kora anya ntum amfane signature anhyase enti wo mo ankasa na de won mo pe emani sika no kwanta na sa sika no ko omde kwato sa account ni mu no mpanyimfo che se won mo bo akira won mo hunu na se frakadam bi na mpanyimfo mienu won mo ya na wo akwa hia se won mo akire wo mo manfo beka ye ni chebi na atoni January de ba ye ya no wo bokọ adu se Professor Christopher Amiyaw Ekunfi no papa no ankasa no jaze enuoma bi afoforo no atinte wo ye tan to ye opeso wuru kire ja no nyasem keto amanam so nti no ewo semara ne die na afezo so wo mu no ba bi potia ebetumi akwakọ wie na asase no na won mu nya hunu ntansa wo mo mfa mo panyi pa no sansa na asem no mu nhwehwemu no na enyankonkosi ase ene ye kasai Attorney General's Department Wamo di ababa tu ja eltrosa Solomon Asamoah
ana panyi kwantrofo a anka ne no board chair ya no oda Ghana Infrastructure Investment Fund ya no Professor Christopher Amiyokunfi empanyimfo mienu no chese sa sky train no wo mo edada Ghana for pa ya chese na nya asem ke to mo de 5 dane wo mine 6 nam sunti sa $2 million no wo mo mane ne nkwanta ya chese entansa wode abo wo mo yese wo mo ka wo mo tiri pam ho se wo bedi wo my Ghana bone afei wo mama sika twitwiri die ye te se ye ahwere wo my Ghana chese eno ababa ye wo haw kase de abato wo mai so sesa sika ne yebetumi ahuna chiri kwan nam so nti sesa sika mienu a wo mama ne nkwanta na won mama obi amane panyini bia ansan hyase no ewo se ye de kwadu ebo wonom na wo high court eye criminal division na eye attorney general won mo kwesen sansan krata yi a wode ntansa ya bo panyipai ene eye ne board chair ya won mo kyerem se enchekura asem ne wa kopiemu ewo emrem na won ma hwase ne be yampanyifo mienu wodom be gina mara no na ba bia mara ne da no yatumi ediato ye firi mira no na fe ye de ani akyerem ewo sikasam ene eho enkomobo emu ebe se mfie bebre ni ene oman Ghana ede ne ho efiri kwasikoko nsam na wode ne ho no na wose oman Ghana ye sikasam no ye hwe ne atoto ne ma yie pa enam so ema Ghana kasa no mu no eye se ne ono abedi ne pound ene oba ye ma pound ba ko a ena ne ye kan pound no aha enti wo mo kan pound ba ko pound mienu na ye pound na woni wie ya na mo ekeka bo mu anom se da bia ne sade a ye mfiri pound Ghana pound no na afi ye mfamra Ghana cedi enu nti cedi no hyase eye adwuma free say let's say 60 years ago ena hyase na one ye DCD ya ene afansa kraye bebre mo nsesan ye kakra ba na ye twa akese ne nketwa ene cedi no krampo no ebi ho kra de samo bi a wonye nanso ukọ mo ne wo mu atonton ne ma akese afo no ho no a sa one person ne nyina one de be ma ho ende ye oye den kra kam wo de be ma ho enam so ama Bank of Ghana ya wo no ena ehwe oman Ghana sikasem nyina so a kire se Ghana cedi no watem penten kwa yie pa wa amanfo nsem binum wo ho a obekona momone ne jeneni ko bi nyina ne ye de afrafra nanso ne nyina ye cedi no bia nanso sane wafa ensesayemu ade abesi ne no na wanya mfinhia aduosia no ebra so se oman Ghana ehye cedi na nimonyam eno nti nyame ya adom a 19th July ya eye afia pra hankron aduosia enum 1965 ya ye G Ghana cedi no eton mu a ebehye pon no anan no okeka ne ma nyina bomu ana se afia we sei bosumi mienu adi ani mu pepe no wanya mfinhia no aduosia eno nti efiri July bosumi no ede kwa kosi bosumi a etwato okra e wa afimu no wonde nhyehyɛ yahodo bebre e ba begu akwan mu a won bepa dwumadi yahodo bebre ho ntoma e de aboa ama Ghana cedi no yetimi akyerɛ ampa wabɛbɔ adze no waba yenso a wabɛyɛ adwuma pa krata yi efiri Bank of Ghana tena kɛsie mankasankasa ya won kyerɛ sɛ Ghana cedi anya mfinhyia aduosia eno nti o sɛ ye yanto nwum ne mo se mfanfrɛ no we opani anensa ɛhyase ɛyɛ twɛtwɛfo ɛde Bank of Ghana a efrɛ no sɛ Miss Sandra Thompson wachire se Ghana fo nyina mfa ye ho nhyem na mfinhyia aduosia ɛna fom Sompa 106.5 FM Accra yenumre no nsia kasebo na wasugusu a wutie Facebook no nso Sompa 106.5 FM Accra koho na kohye de ekoso ewo ho bie ye ko amanyosem mu kakra na domfrafo de New Patriotic Party NPP amanyukuo no Henry Nana Boache ya dodo no a efre no Nana bi awie amanyukuo no efre ensemtrofo ehyiamu na opanyin na gina amanyukuo no anemu de wo nsem etu edwa ne nyina efa opanyini pa ya yabo ne din so wo mehwe akire se Ghana Gold Board Chief Executive Officer Agyeiwaa Kodie efiri enra na de bepemo ne de bebia obefa bia tokuro bia mu kona bia mu street bia mu edi ade o manfo ano Agyeiwaa Kodie ene Mami a wobo ne ho safo henesi ye friend evangelist Mama Pat ya kanene de na dodo no anim si ye friend na agrada na enhyiamudie bi ekoso ya Agyeiwaa Kodie ekoche mami sika na nya Ghana cedis $dollars asem beto dwa na omanfo atwe ne sere ne abasa eno na NPP amanyokuo no afre ensemtwofo enhyiamu no ewo ho eno wo de adesrede eto omampanyi John Dramani Mahama enimu se we dia wo mo mpene toto mpene no a opanyini Kodie esese wo mo hyeda eje enkrata ya enkrata no ebe
chiremu se opanyin no wontimi enko baabi anase wontimi enfiri baabi enko biaye poti bi ana onikuro poti bi ho brofo ye beka se ye interdict no ye interdict no na asem no a eda ho no a ye hwe ne saa no enya asem tra keke wo se NDC amanyekuo no wo mu yi omani no wo mba ne san no owura na bepacha wonti no wo mu beja na mana kosa tra dia wo mu de nya de a wo mbepene wo se de atwa wo mu nsuru mu kura ne se enche bia ye te oman mu ene ma Cecilia Dapa ya no wo ne nadwuma efo bi wo fie no obi be kukuru sika kese bi efiri maame no efie no wo mu kire mu se wo hwe mfie dodo a maami wasom oh my Ghana sebe maame no wo ye wodefo ni kunu kura hwe adwuma wo ya wo sika pa eti sanko wo sika dodo sakura wo fie a anka sebe enhye da entwetwe so sa nso maami asam beto odwa no sa pepepe na nkrofo e kan ye maame no kura no wo gya na adwuma e de to ho nti se nessa me gye mfidi aba esese wo mo hwe na wo mutu ho anamon acting CEO Goto. Wako a year say no when ye Bronisika dollars ibi. Odiama Mame Agrada. Now we see Kano sending na OC kind of baby na Agrada as I shin Yaki Nasaka. Now one say a young national communications officer of the party was acting Gold Board CEO. Here Mahama. And some of them go for no Kenya say and Yadia on Sao Media can branches and say you golden board. Now so no Adia wa ya no Adia a chere eye ahonchira Ghana for film ene enyema bo akosoro na wo hwe obi onu no hwe gold board so na wayi sika $2 na odi ache ano hye etietia Ghana mra o code of conduct na nkasa o de ba no ebu na nimtia se opani Mahama anye ho bibia ye kira ni se eye o code of conduct na de ba ni se be akra ta keke emunyetu ebe ye mframa o kasa keke Enwachi nanabi esan editu jase na nsemu ntemu so ensensem bi ebeto jafa Attorney General Owura Dominic Ayine ho na afei Yewura Kwame A+ wose wono wonte ase kura se bepem enne Attorney General entimi emfa Owura no enkopie mu wo court yes lawyer ni penny kese ya ka tro se wo kwa kwa sika 500,000 ademudie de baba be ma appointment committee parliament send a bear will go through parliament. And you see, Konako Saudi, Fako Court House, they be caught in the Abako. I think the Ruben the travel 20 I want to move in treasure. Then Tina want to go because if you are the plus call about so can say. And you see the uncle. Nelson wouldn't conform with Cocoto. Sa Adia Koywa de Bowie, some way a comfort. One Katasi Shannon Prayer Garo. What Coco Jessica Brema should be for no. One son wouldn't conform with person who don't Coco Town soon now say, won't charge your for corruption. But one soon yet the BBC Atoso. Yewura Mahama said 1 million yes and you will see Attorney General and Amwa. Obi argument say Attorney General Ojaya Tichim, Attorney General Confor, Attorney General Akwaja Demudie, Attorney General and Ekono, the Diabosity Ekono sa no Sanse Adina, you do know. Until you see a team sign it. Ene ya wuti se CIE eye national organizer Emma NPP amanyekuo no Henry Nanabuachi. Awo sansem kroya mo no ana nipa binom atwa krata tenten ade akwakoma empanyimfo ya wo mo hwe nipa fa hodie ane atentene ne wonsam so ya sraje ya wo mo kyerem se Yewura Sameja mfiti wo wa hen wa ma he se wochimi tabire sikanto se adema echas evangelist agrada na yeno an se kra na me hata ne sei na anwo na nsunti ne sraje for hwai na wo mo nya asem no mu enhwehwemu na panyipa ya sakrate wo de koma sraje empanyimfo ayora Eric Dumenu akachi wano ana de koya ya wotrese wo hwe wo ma Ghana ya mamra ya didi djuma ana sane ye won hye tie na mampanyi Yewura tontonwani Mahama krampo wode ho nsem kra batu dwaye code of conduct e babatu dwa na wo sere na soafo na pamfo ya wayiyi won mo so obi anwa so obedi so no eni che bi kra na wocho kra ni ana che Sameja mfidie wo ya so brache ya che samra na wakwa so enam sunti no se kwobonsa Sameja mfi na aye na kwankwo ye obi ade a ana ne ye mamra ne nkasa ye mamra ne nkasa pa na ye hunu sa no ko ma gya na no sabio mampanyi Yewura tontonwani Mahama won ka sam tra na wonya hono mo enko na anam so amane krata no
Shraj Commissioner Yera Joseph Wartal wano ana krata no kokodi ni nchen ya one mo eche mo se wo so behwe na wo de osia yoyo sanse enei ne papi no na ahase ya one mo kasa de fa won kam ya samanyofo awodo ya MPP amanyoko aka ho bie na dadue one mo friend sam trofo do to one mo nim sade akaka kono ano de sanse nke ya MPP fo na teso ankene ka ya sopa wo mo ahoro wo mo asate amomu ye hi enti akoba sa NDC mom na teso a se ne nsuo ye no e wo sesa ana wianso ye se wi abaya sa de a de ebekwa asantemantam mu na afia akobon komo bi e de afiri ho Food and Drugs Authority penimpa ya wada no e wa asantemantam mu eye Yera John Lai Odai Tete wode atoja kire se niema bi koso e wo ma yi mu se woni anka bi a na woni ya mambofo pa ene se enu bone ene se ne omanfo e fa nuro e wo man Ghana mu no ehwehwe aso etraso onam ba bia bedu junction bi so bi atem unim red obi so say ye fra bibi tramadol eni na hodo bebre enudin ahodo bebre ya titiri pa ne Ghana mabu no woni afoso ya wono fa no sebrato no enya asem keto akora na wodi atoja kire say woni hwehwe mu a woni aye kire say nipa edi won ho ato sa enuboni so ya wono edi wani ato so a woni di ye adwuma emfa mra kwan so no hadwene pa enu nti wodi afutuo edi akode ama wono a titiri pa drugstore for no se be yanka wo biba na wo ba beto sa enuro ibi na wo nkita forms bia na prescription bia free hospital ya doctor ni ede ne nsa team so se ampa we die utimi de manual saafo no ya ma ye nton ma won wo de saafo enyina atudwa e wa santemantam mu ebra wo ye wo pa adwumadie bi hontuma se won de eboa asi enubone ene se ne omanfo eyusu enuro saa no ho ebra ene won ya ma ne boni Kwame Redu ebonkomo Tramadol no, it's a pain reliever. Just say bibi here we are from moderate to severe pain. I was say available for hospitals and now pharmacy na yen farm and also yen fan bebre don't na we hear prescription and sign I was say we don na pharmacies nkwan I was say amunton and see who say ebimu are selling without prescription and no na Emma youth no so they have taken to that and omu abuse now omu there omu say omu fa more holding the year jumana dipadua no there limit how you have to work and say we trust our limit na our fine bro say emwa wo there wo kun ho na Tramadol no ye pese ye ne clear say onu so e dro e wo adwuma ye na say mu fa sa kwan so na nhihye a e wo ho na ne use wo benya asem Abusia eni ayete yi eye Yera John Lai Odai Tete na no si ya pe na acting registrar edema pharmacy council Yera Michael Kudebong woni so di bi to so no che se woni aye nhwemu bi na nhwemu a woni aye ne che se ohamu nchichemu no be se let's say 24% wono aye university fo a ankaja wono aye graduate fo ana ebinum kura wo sukuu mu ya wa mo de nkom wo suapon akasie mu wa mo gintete e de ahese sa de we de enya unim red enkanya de a eye no wonom kura de fo so Tramadol among for no for other purpose aside health. Now, a prime fast education is very key. Most of the time, now you two or more for almost you to be cautious of what or say mintombi. By no quano MY, you need FDA, you need police, immigration, because in Roy, you need a chromacy. If we never in Sober so no so, I see a share our ports of entry, and the airport also see a very, very porous. It is a young point to me, that's why the immigration people are involved, customs people are involved, national security is involved, narcotic control. Everybody, that's a manen cars yanka you be sorry so you be call your school you be call secondary school a research has revealed that 24% of our university students are hooked onto opioids. It's a worrying situation to get up one day to learn that such huge that's about a quarter of our university students are hooked onto this menace and ya chance here nti obia must play their role. You knock it down. Tramadol would knock us down. Abusiani Petin nkan acting registrar edema pharmacy council Yera Michael Kudebong. Lester Campbell Limited and Menonsia Casiabona Busia was so good so ya wotie no. Na ya kan food ya ma so ya toothpaste and on a brush ya one more dia bana ya pose papa
wonya bi a wawie enkoda de djuma mpanye de djuma na obi anya bi a wawie kura efie bi a mu hia bi we wase okotuo na de akwakogu fie sanse wonya bi a jese wanya Christ ewo fie eboawo ema wo sene banyam ema wo sene wankasa no enmonyam kese ebam Agyeiwaa toothpaste and a brush tieni ni biem Yas toothpaste and ne brush wonya bi a wawie kura eboa ma wo sene wankasa no esipisita wokwa badwam se wokwa yie ayefuhia aponoto ni nyina no be fe wo se na wo fe wo se na wo fe no sei anam Yas toothpaste and ne brush ebo wo chidom nti eboa ma dan da nyina no wo sene wankasa no enimonyam ewo mu nti wutumi sere wo bi anka sa sere kura wo hweme se ma fe na sa bibia atumi akoyie wo se wokwa me ya wo do ya yeton toothbrush a won sabatumi akabi one wadan chamodi ho enkuma ana fei akese ene de ano odin akra ya homa no 0501 619588 0501 619588 ana kumasi 0501 390338 ahumeka pain we live in hate patch nsunie abusia we no ebetu pain nase afiri ho yesi wusisi wukotodwe waposo wachire bramo wonkase mu twetwɛn emu hyehye obi kura de ekoba ne sa no a na eya mana loke na wo ya ka wanko na abuzara ha hu biem enya afena akwoto aduro bia akoda wo so obi mfa twetwu ana wo akoda wo se meba megina mesu no ntiacha sa no ma na twam akoda wo ti anye obebu spinal cord no sa de agum eya meka pain we live in heat patch eno na ohia na de tie nie we no one ma shada package ne kama enti woti ano no a ehyem bebre wo yi ba ko a ba bia ehoya oya no na wo de ata na mo make sure se wo bedware anase ho no wo bepepa ho ama bibia ye kama se fie ne ngekawa bia ni ho wo wi ana de ata so ba se minute ni numu ade ko ni dusuo na bebo kama enu ze wonye no na se bibia adadin ya wo de yo ebeti akọ ama ho atumi atọ yese kwam ya wo do ya yeto bia won sabaka bedwom ne monten so ye de agu ba bia kuma Accra, Cape Coast, and as a poema Temutakra dip. Ahomaka or Mubenya Biato, a 0599 082 297 0599 082 297 and as a 0248 509 003 0248 509 003 when ya be a waje your general son ya die and what tell. Ya ba dia catch you no. Ya da to aso. KWAKU. Minim sawa yeshe. Me cry man nane. Now so ebony show one embasso. Manihon Sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, we got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obien himself a prostate. Na baby omutimi screening. Emma huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na dear friend the premature ejaculation noa. Be maybe a one would offer kwakweshia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye mwao. A man mema mo power. A ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anasa bia wosha wofa baby na ajujo.
adwoɔ kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathic clinic ahenema kɔkɔbe kumase baako wɔ hɔ ɛbɛn angel educational complex no ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mu gyina mu ankasa ɛwɔ spintex baabi yɛfrɛ no share signboard no woduru na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathic clinic a obia ɛbɛkyerɛw frɛ endpoint ɛwɔ 0244 867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathic clinic a wɔn mu dɛm fo Hey, middle. Edra no pa wutimi to wo boase. Etwitwi wo si o. Do. Na so nim se me de Yas toothpaste and the brush and the twitwi me sima me nya homka. Senti na ye bokoi. Na me die me all time favorite. Yas herbal toothpaste and the brush. Aboa me ama sesei. Me no nso a enwunu anasa de ehia. Me sem fimfem me biem. Na wo hwese me si aye fita sesrecha homa. Na eti brightens. Yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi. Enti na wo si efe. Na Yas total care gel toothpaste and the brush ni die. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wo numu ye sham. Oh yes. Enu kretrodo. Yas herbal, Yas whitening and the Yas total care gel toothpaste and the brush. Ebusuan chamfa. Se wo peduduo 2 e won kan ha. From Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy. Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Se me feel London eko US. Na no crowd wo kura from me bo mamania. Na papa mo hot say. Awurade aduma haboko. Na kujejesi eko ba sempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa, US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam de a. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo KWAKU. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo. Baako abu akwase paase kumase. Ene baako so pokua se nkran ha. Obi ase na kodwogasi eye bemaba e wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adwoa plywood and just said about dance wo. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wo du ka mu a, wo kodwa free. Akra we KWASU depo ene pokrasi de no kra to nchen a wosa wobu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wosa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wo bie depo kese so e wo da de ntam edwisu Akra road Femeswa opposite Alhaji Salia Ampomah Meboshen Tanoso Breman and Amanfrum. Numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kujejesi Company Limited. Hey, a Kuaba Simprimo no. I go fear. Hey, brand new. No, I didn't tell us who the friend of Ahomeka hit patch. So what's young? I won't baby. Now they are Taraso. And let's say what be Nadu. Bra, what's the pain? And yet, sister and I ask Irene now or the Hono into the patch on air. Sister J. Ahomeka hit patch. I tell you, I ask. Name a few minutes and you're ready. Hey, bra, and you miss me the power. After construction, a young not me back and me neck pain. I have a pa. And no, mamma, the papa, and you could see arthritis. Anybody pains. And yet you must say, Ahomeka hit patch. Hey, bra, Ahomeka hit patch. I had my power. The feeling hit to be a bra Mediterranean. I feel pretty awabimo. Please not to me cry. I told you so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, any arthritis and quadia. Use you Ahomeka hit patch. What the peps and oil. That's a ginger and cinnamon. And I at a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Farmer George Accra, Palace Pharmacy, Accra, Buakwa Pharmacy, Takrad, Block Chemist, Takrad, and Malarigo Pharmacy, Tamale. The BFL 0599 802297. FDA Agyeiwaa Kodie. Sompa TV, Emma Aketiapa.
Ewusiafo yadamu asese mwachen amaya home kase bono so aba Sompa 106.5 FM Accra sunie yetoa kase bono so ede amamo adwumaku ahye enyina mahoden so ewo Ghana ha ECG eni gridco adwumaku no aka bomu ama adwumadie sunku bia koso ewo soga kope wo South Omensi no emu ewo Framantemu eye transformer fofokra en wo mu akopa hontuma no nyina kansesa hodo a eboa ama enyina monkane semo atimi agina brane ewo empotem wonti ye kasa die ukọ soga kope akachi eni meya hodo ya echa hono mwahia enyina monkane ade wo mo efa ne kwa na dwumadie no ase Volta Regional General Manager Emma ECG adwumaku no Christina Jato Kalio woni nsemtwofo etwetwe nkomo ene wo kire mu ese wo mo mano nso hono ma wo bekoso ayire wo mo aye adwuma sade be ya enkurankuma hodo ya aka wompotem ho nyina no wo mo so ebenya kanea 10 MVA transformer that has been added to our 15 MVA that we were previously using. This transformer is a collaboration between us and our partners, the GRIDCO, Ghana Grid Company Limited. So, like it was said earlier, sometime last year, the work on this start was completed. On the 7th of this month, we commissioned. When we talk about commissioning, that is started operating it. And this is one of our efforts in improving supply reliability and quality in the region. It is going to benefit Sugakope mainly and then Akachi district. So Nia yekotie nene sesie yi eye Christina Jato Kalio wono ene Volta Regional General Manager Emma ECG. I was sorry to us na Chamber of Local Governance. One more so dia tuja etrosa ase ene MMDC no yaso one sana fe one more sorry dia kire no makwasi mampanyina nemu ewo mensen kropa hodo mu no anka me ya sa regional ministers no wo mo interest pa ewo mu enche bi mu ho no mu a nipa no adehia no se one mo mpe wo mo se chenchena wono na wase aba na se chenchena wase aba no one to ema no kwasafo no afa enam sunti one mo kire sa se wo mu krampo no eya baba just said monyam no dia fa e was empanyufo ani ne won maso tumi kɔ ho na president Adema Chamber of Local Governance ayowra Richard Fadiomo wono anane central for di nkomo a asami wo chechemu erichirisi. It is not the responsibility of the regional minister to go around seeing to the confirmation of chief executive. It's an illegality. The assembly members, through their presiding member, is the one to fix a date for the hearing of a nominee. Under normal circumstance, when a president nominee is mentioned, you have within 21 days to confirm. So for president nominee to be mentioned and the regional minister council is a timetable, next week I'm starting confirmation, I'm going here, I'm going here, I'm going here. Now the regional minister, I'm sorry to say, has usurped the powers of presiding members to call for special meetings to confirm chief executive. When a nominee is mentioned, he or she needs ample time, and that is why the framers of the law give 21 days. So if a president nominee is mentioned and then next week he says he should go and do confirmation, they also do not get the time to have a one-on-one conversation very well with the assembly members. The reason why some of the nominees are being rejected. I was your way Agyeiwaa Fiadomo Richard Erna Yaton Kana Wara Chamber of Local Governance Panyo control for ya Odano Abusia Yeramu ewo enwesia ene eho enkomobo emu se o ma Facebook no so a Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra fa comment na bra enche ye be kenkan ni nyina ede amawo na president ya oda National Association of Graduate Teachers Nagrata no Angel Kabono wode atodwa kira ban se hwe nansan mu ho a covid ba ye no na oman yi mu ankasa titiriwu ye hunu se ye fre bibi online ya etimi boa pa ema yetimi kira de wo online esua de wo online na Ghana fo titiru pa na bibrem ni sua tra ye sua tra so ama se classrooms ni nyina admission ni nyina ya je no online ye bibia o online so o certificate kura je se online na abeje no na Angel Kabodo kire se aban wo momodin a na won fa nanim yenu ensan hwe sa online mu bio so se wo hwemu ana wo de niam papa egugu akwan mu se ne ebe ya anya hwe kura no se ye hyemu keda na fa bio so onipa wo ye online no wasan akotena classroom na woni teacher ni no aja unie na minie na wonyina aka bom sa anka betimi aboa pa wei eye nsusuye ya Angel Kabono wazudi akira ban
we want to assess students with online programs with the same way we assess students face to face, it will not work. The type of question, the nature of the question, the expectations of the outcome, the practicality of the inquisitions in the questions will have to change so as to be able to get whether the students have imbibed the information and knowledge that they have been given. A blend will be very, very useful where there is a commensurate number of in-person interaction with the online program that we are having. The problem again is the number of students are increasing and growing, and the sought-out institutions are not able to cope with the numbers. Abusia nipa yate nkan president at the National Association of Graduate Teachers Angel Kabonu na wo susu di akira ben Yanko afija kwabre South abatuo empeswa so na NDC amanyoko no emabi ya womo ebu afu kakra womo ayeye kira we de enye gidigidi kura da fomboko womo se omasem eyetiawa maame ya womo aboni din so omeye aban anamusini ewo mpotem ho rappel ankra womo se wo hwa maame no ni suni ne ban ne dwumadi ahodo ya wodi mu a ase woni New Patriotic Party NPP amanyoko no womo konakra kakra na ensem no ebeto dwara no wo se wo mo de enko mo hwe anim se Vivian Nuzagra Nuza wono nanka wo mbebo ni din ede sa di bre no ama no ne wo mo te ya ne se wono no yeyi na sinchen ene yese pel ankra emra wo mo se o masem eye ba ko pese wo mbe sere mpedifo ada se wo mo nya bibi emfanfa sansemi hu Jẹ́ nyina kyerɛ sɛ yɛni abiriye efiri sɛ deɛ wɔpaputa amra afɛ wɔn kyi so ɔde bɔ bia ma pani ba ɛbɔ ho kura dua mu sɛ obi ɔbɛgyina kisi bia no sɛ wɔanya kura no a even ɛyɛ automatic sɛ ɔbɛma no brɛ a ɛbɛboa na yɛhwɛ mu ɛhɔ ehia me bet ɛhɔ ehia me papa sɛ maame no brɛ a wabrɛ na afɛ deɛ yɛnkɔte yɛsɛ bɛ ankra na ɛbɛyɛ disi a ada ɛdeɛ nti na ɔsɛ basa basa deɛ a sɛ ɔmampani mpanimfoɔ wɔn de nsuo agyina wɔn anum akasa akyerɛ nti yɛsrɛ Penima, you put your job from yesterday. For mine because grassroots, no, yay, what don't you know your panel and you're Accra, one MPP for and a deal. But what general can that's my maker for Gapia or Kahu. Some bois, I'm glass one number pizza. Say, Accra one way, num and num. I won't say, yeah, and this boy and pen for your name and before your atampo. No, mom, and you will be a nimber you free by ye, and I did the black common. We NDC amanyoko no echitafo bi ewo afija kwabre South abatu mpeswaso na ankramanta moso for yoba palenda oklona boman ye wasene wonam na wotete nipa binum se chase abatu no wa moto fa MMDC si hono wote okota nkwanchan wo ba bia no wa bisaw woto ma hwan mamehwe se no kro se nipa so masia na so benten na woto ma no ana wose we gbawe wono mo sa MC ya won mo yi no wose wo kokохwe ya hwesa nyam bia wo moto ma no ana se dodo no abon bongala che se maame no ana nipa yi no no yenyini nsenchen anu wo chase hwe ne wuso na se bio nanim na sa kroma no nche so wache nkokomare da bi da wanya sa de no wanya nso so da se ne Ghana fo binum ekeka no. The first round, they rejected the president, renominated the person, and they voted, and the person was confirmed. All the media that was said, they were well represented. Nobody, not even a single body, told their vote. Completely false. Yes, President I instructed them is not true. I was your way, when one young Folanda, Oklo, and your turn and cano, and a man of Saka Sebo. Ya Luster complimented what they are toothpaste and a brush. I saw your sin with hot bite. I saw no anna ya de etwa so na yen troublesome po. Na yan kakai anko Ukraine and Russia mine muna ayoma Ghana nim some any Russia man son nim some that sir Ukraine and Russia one month talk one more shall say ne one more that so kwa na wo shomwa afempem yenene don kono 2019 nimu ana Yura Putin and Zelensky one mushia yedi kasasie bi ama afempem yenene aduonum yenu 2022 one month talk emma ne muso awa mami yenu ntamu a one mako abepem sese nipa pepiankoma one mo china nonom na anano kra ya Donald Trump obetena akonya so America man panyin
eno oya no sane ntokwa ne sibi keka kwano ano oden wono akra ya akra mpo no wone yewura Putin won mo ntam no eye free pa nti wo behwe na wode yi atu yi aka ma asem no atumi abaka waka ka se Putin no waye se twan se twingam wonte hwe eno na aka wo bi ama mampanyi Vladimir Zelensky wode atu dwa kire mu se hwe se kwaba no se Putin waye na adwo se chenchina atwan wonte ase di obi abaka bia anya do de ba ya adwuma wono abagbo anan na woni Putin no akwakohia won be hia woni aminie na won mahwe sane ye ba ya asem no won betumi aka de afiri wosansa ya che ne manfo wu na ewuo na geka wono nko ade anko betumi ni Putin no de asie ni pa na so wadwuna de hia won wo akire won hunu se de akeka kwano mogya hwiego no ya doso enti wo se Putin wo po asomdwe mapa etumi ya adwuma ye gina wo so na ya de nsam no nyina asi anansam wo de ba ye no Diadi makote no bi ene say. Arahusem bi ya asi ewo aflawo ewo Ketu South. Mensi no mu yebo mama ne akere. Mampani Mahama ede atu dwa se wo beboa na eka bi eda energy sector ho no we ye free ho. So ana Attorney General no office anso ababada dwa se ye Solomon Asamoah Professor Christopher Ameyakunfi entansa anyam wo muko. Bank of Ghana for also chese Ghana cedi wanyam finhia adiosia hooray. NPP amanyoko no nsɛmtwerɛfo nhye mu a wɔn frɛ yɛ de to dwa ɛsɛ owura Samije mfi yɛ interdict ne tofo bomo no yɛ ko bi man so ama yɛ Zelensky chia sɛ Putin pe wɔmpo wɔbatoa no na wɔn ma resa asomdua bu a ɔmbetumi anom bie enmako we ana so yɛ sene ɛbra Sompa 93.1 one mo fa bi wɔ Kumasi AKOSUA FM 100.9 Kumasi kro no Paris France abochime mu ne yɛ dam takwa 101.1 yɛ dam nyina wɔ se takrade 103.3 Tachiman 106.1 Sunyani 98.9 Kranza 90.7 Doma 101.3 and after the quarter so ne yɛ dam aga Sompa FM Facebook ni YouTube no Sompa 106.5 ɛwɔ nyina da adehye no mu etie bi enmako won so yasene no aye Leicester Company Limited what ya toothpaste and then a brush adom aboa ye 0501619588 our makeup pen we live in a heat patch in sunye was beboa pa ma pens ni nyina no eto atumi atwa 0599802297 anafi Asida kesiye so enkoma haxa mixture ene ne capsules eye all satanfo kesiye pa 0240238310 ana 0203822855 Nana Kojo Jesse Company Limited ene edensie ho wo headquarters eho ena wobenya wo enkran ni Kumase wo ahyeta ba bia 0204355040 na woni wo edi ensanso Agyeiwaa special foods ene occasion bia ni program bia ekoso say your local dishes nko ade a me pacho Agyeiwaa special ono ene ye kanfo ede amawo 0246359921 0246359921 Electroland Ghana Limited say efie beye da na ye home appliances eniti TV ene no offer no ni nuanom ekeka ho nyina wo mo adwesuo ene ehonom 0245949495 number no kra de eye simple ungita paper kra ubetimi achi egu tim 0245949495 21st clinic eye sciatica expert otoase ye twetwen wo o sore na se yamwa wo na wubu ahwe no me pachofu ani kiremu e wo 21st clinic won bete ne te e de amawo enkran Kumase ene Ghana half na bebia branches no ahyeta 0540311311 0540311311 na woni wo mu edi ensahuso Facebook messages kakra ya aba Dorado osiyeni Papa kusia gwagwa je kono so atutu jana guso sa was Sompa ye koye ni sa Rahim ranking was yansu etie munti munyira Cindy na adoma was listening from Grammar Kuma Sompa no size copy Rebecca say hot bites fresh from oven Sompa news correct pan was no size Onunyam focus yan kuma say ye me hwamo live ewo ye enkoko wono so what gwaji die gumo ho pa Nana Kofi Sabiola as well here live. Ewo Asaka
sanso na icon nie osesompa nie aye no Bishop Joe was watching you live on Kranza yamfa messages no ya ka no efensi I was here asomfo basa ona yetena sia yabakan kan semma bema ba ko wada yemu ekoba ne sanu ane ya homodwe AKOSUA Agyeiwaa Kodie Boaten enemedi anumre na mene Obrempong-Nana KWAKU Ampomah Adwoa Asare ebusuafo ya damu nyina se yamamumo eniti